Ɔman de hye ɛyɛ mo de hye kronkron efiagyefo ankra yasan hyia biem. Ɛnɛ ɛyɛ da ɛtɔ so abien a ɛwɔ yɛ akwantu dɛn na w'ani gye w'abrabom anaasɛ dɛn na w'ani sɔ wɔ w'abrabom no. Ɛnɛ yɛn botae ne sɛ ɛnɛ ɛtɔ so abien yɛse wankasa tie nea wo honhom ɛwɔ ka kyerɛ wo. Tie nea wo kra ɛwɔ ka kyerɛ wo. Dɛn na wo kra ɛwɔ ka kyerɛ wo. Da bɛn na wo tena ase yɛ kom bisa wo kra sɛ dɛn na ɔwɔ ka kyerɛ wo. Da biara yɛwɔ biribi yɛ. Da biara yɛ pɛntɛm. Yɛkɔ yɛba. Yɛabɔ mpaeɛ abɔ mise. Yɛabɔ mpaeɛ a yɛ akɔnkye ama yɛanya yare. Yɛanya yamkuru. Ebisa da biara yɛwɔ biribi ka kyerɛ Onyankopɔn. Mise, sɛ Nyankopɔn nso ɛwɔ biribi ka kyerɛ wa, wobɛyɛ hu. Sɛ yɛse mpaebɔ te sɛ nea wo ne wagya edi nkɔmmɔ anambra. Nti yɛmfa ne sɛ wo ne me kasa na wo ne me kasa na menka hwee a. Wobɛkɔ so ne me edi nkɔmmɔ anaasɛ wonkɔ so ne me nni nkɔmmɔ. Mibisa yi efisɛ da biara yɛn ne Nyankopɔn edi nkɔmmɔ ɛwɔ mpaebɔ mu. Na mibisa sɛ Nyankopɔn no nso dɛn na ɔwɔ ka kyerɛ yɛn. Ɛnɛ bien a yɛretu wɔ dɛn na ɛma yɛn anigye wɔ yɛn abrabɔ mu anaa dɛn na ɛma yɛn ani sɔ wɔ yɛn abrabɔ mu. Ɛnɛ bien no yɛbisa yɛn ho sɛ yɛmmisa yɛn kra nea ɔwɔ ka. Yɛntie nea yɛn kra ɛwɔ ka. Yɛntie yɛn mu ɛnɛ. De biara yɛwɔ biribi ka. Ɔbɔ adeɛ na ɔbɔ ade na ɔma yɛ aso abien ɛne ano baako no. Ɛwɔ ne nti ɔyɛ sa. Wonim sɛ bi wɔ hɔ kora aduan bi wɔ hɔ a wodi a ɛnyɛ ma wo kra. Aduan bi wɔ hɔ a wobɛdi bɛwie na wafuru ayɛ kutuu. Aduan bi wɔ hɔ a wobɛdi awie na afa wasesa afase duru. Aduan bi wɔ hɔ a wobɛdi awie na ɛma wo da. Mibisa sɛ yɛatɔ yɛn bo ase ebisa yɛn ho sɛ aduan yi a naano medi ɛno na ɛyɛ me saa na. Na yɛbisa yɛn krampo aduan a wɔpɛ. Yɛbisa yɛn krapo ɛnamfofo bi a ebi a yɛde yɛn ho abɔ wɔn mpo yɛn kra ɔpɛ. Adwuma bi a yɛyɛ yɛbisa yɛn kra so paana. Sɛ yɛtena ase ne yɛtie ɛne ɛwɔ yɛn kasa yɛn mu a ɛbɛyɛ yɛn nwa. Ɛbɛyɛ yɛn nwa. Da bɛn na wotena ase kom etie ne ɔbɔ adeɛ ɛwɔ ka kyerɛ wo. Nso megye de sɛ na wɔtwe wabɔ mpae. Yɛkeka dɔnhwere no nyinaa si anim a. Ɛyɛ dɔnhwere aduonu ne aduasa de wabɔ. Bɛdɛn na wobisa ɔbɔ adeɛ no. Dɛn na waka. Na mpakyɛ ɔbɔ adeɛ nso wanya adagyew ne wakasa. Yɛkasa dodo. De biara yɛwɔ biribi yɛ. De biara yɛ pɛntɛm. De biara yɛwɔ biribi baabi kɔ.
Mmara so sɛ yɛtena se kɔn mu na yɛtie yɛn nne. Wɔ nea yɛn nne anaa su na ɛwɔ yɛn mu no ne nne ɛwɔ yɛn abrabɔ mu. Ɛho hia. Nti sɛ wo werɛ fi wo ho a, merekae wo. Mpanyinifo sɛ sa nkɔfa yɛn nkyi. Nti saa channel wei de yɛde kaaka yɛn ho na yɛahyehyɛ yɛn ho nkwan. Obi nim a obi kyerɛ. Na maka kyerɛ wo sɛ nna a ɛtɔ so abien a yɛde to yɛ akwantu yi. Tɔbɔ ase na tena sɛ na tie umu ɛnene a ayɛ krado sɛ ɛbɛka biribi akyerɛ wo. Na wasua de afi mu. Na wafa aba afi mu. Na nneɛma bi atɔ kyima wɔ w'abrabɔ mu. Wayɛ aso ama no. Na wode nneɛma afi ase asisi n'akwan so. Ɛyɛ afi agyimfo agya ankora. Yɛbɛhyia ɛwɔ nna a ɛtɔ so abiɛsa ne mu. Makra mo.